Yatiasia Yamuye Yamiadu.
Conso Yadera Diasese, okay, Penny Day, Edomo Abaka Yensa, Asimigim. Mr. Moa, Modanwa, Eye, Moa, Diano, so Penny Atrase. Ye be a brass and say Jai. Na Oba Apatiase, the Inaki Home share Radian Monyam. And you may, ye say, ye be a singing commission. Na Mejana Menja. Joso Ebeboria Sabasku Fononso Ewa poem beer on Babe recite within 10 minutes. Now almost Ababe my near Twasso. Been your madam the four, Mama Yetum, na ha and yesh. When you're crying, you're not draining.
yasio. Nawaya maya yadawasi. Nawaya maya. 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 Nawaya maya yadawasi. Ujaba TV ase, ABY TV ase, Ujawura TV ase, City TV ase, Samuel Ousu Boatin ana OBA TV ase, Amen. Aqua Flip TV yedamase, Jacob Birch TV yedamase, Samuel Menu TV yedamase, Abraham Chey TV yedamase. Yes. And you may me fa a chiro baby, hey, Panisam, sir, I just want that. Your friend baby, a ponchiachi. Hey, I'll be Tibia Mako written and you may know. Easy. A ponchiachi at there. Sabre, I don't know for music from your just after a Josu district. Yes, just singing competition. I say, you're not such a Edison. Such a everyone, Amansia everywhere. Abrepo everywhere. New Tafo everywhere. Ashanti Achem everywhere. Ethiopia na offense we twatwo. Easy. Zabray. Yenianum ajeso for Monfro platform no. Emayai. Na monchire mobabre. Esramo ya na modiasa enwumre impaniti dwoma. Omo hye edwom. Mo a mugusu amudi dwa no. We de baby amo no. Zabray wunya dwobi ani. Mu nyina mo mra trase. Mayade pa obone de kwanso pani asafumai omayade. Ye pa home da som no. Omanko omunyina wo ha. Bonsem kase pa fa hye awrade ani munyam. Ye kire se nyame bo china communion no. Mo bedi. Sir. China communion mi medi. Enti onso bra bedi. Sabre me hwa bahina si bishop o timi se wa pre. Baby am me microphone ko hye me. Ajuso, you don't have to know. You have 5 minutes. It's running your friends through ribbons. Evidence, Yeah.
Singing competition in Yanday. I miss some financial freedom or Trania, I did hold you. Ale Moniesi. And then a tenacity, Yabre. Yapese, a man for dear Sasa Unim. So Penny Mammy Missy, Jemu de Masso. I just for my yard, dear. I do wait, Meti Yacho. Yes. I just for Yaton, the Bamta Mansia. My don't to 4 pennies to be a miniature. And as a man, Manom, was he a quound to you? And the man said to the 4 pennies and you know, lecture. Sabre.
Ya don't go baby obi a young. Sabre adu sechere. Sechere 4. Mighty sechere, almighty sechere. Sechere 4. Everyone more. Omufra na amansia. Sechere 4 na eba no. Sechere bia na amansia. Amansia free wa. Sechere 4 mun ka. Asante achem. We are no catch room so man beto. Sechere 4 free wa. Amansia free wa asante achem. Asante achem free wa. Abrepo free wa no mo a. New Tafo everyone more. Ethiopia Friwa, Father so district. And Ahonya district. Nina ya Abrepo. Domia bra. Domia bre few no offense over. Offense for them chatwo. Offense for mu chatwo ne de. Mo wi mo ntu nyum ni nyina na mo pede obi antu ye. Ne de ahete. Bam to nyum na so me na me ye judge. Me kwa na me ye judge nti. Sei just for my idea papa. So paniti jo me hwe baby a wada no a. Wada ye. Sabi enu na me say for. Bam to mu so mame. Yeah, na mo amani onyame to me diasia. Yeah. I can say baba dasu.
Masachere, oh my idea. Hey, players in me, Mbappe, Ronaldo, Vinicius. Sachere. 5 million and that's so. Who play with Cassia? Who never one play with Cassia? And found it. You baby, I will be real. Could not be a man. A man say for. Pardon the 4 pennies say, only 2 gold. 80 Mumfasi come at how much. No many first now, and now Otto no man that said the Granny can't touch her. Wabaya, what me re? A man say for Naba, a man say for Friwa, Ashanti Achim. Yenum searcher for my yadia. Sabon send himself massacre for my yadia, papa. Sabre, a man see no, Omfruana, Ashanti Achim. 1, 2. Yeah, my free fan, yeah. Yes, yeah, we are. I see, I tell Yeah.
Kasia Papa Mayunian Mansie. Yeah. And then when we are under Reti District B. When we are best a Ghana and the Comoros. What you want to Comoros are shown. And you know the other. And yes, I'm a suit to one more, no Comoros. One African Cup. A Mansia for my dear Papa. Sabon Sam Kasia Papa Mansia for. My idea. Yeah, need for more for platform no Eddie Maye. Asante Achim Friwana Abrepo Friwana New Tafo Friwana Sofia Fria Domiabra Fria offenso Fria Sachere. Mobasa to number because Obi Babe Ure Mua, may I have been to Sachere for more mobile to know for the Sachere for more one home.
Oh, me na man could enter. Me na me referee. Yellow card be baby no man aware. Until 20 search for more one. Me pam chow a year Ashanti East and West. More mobile companies, you know. Nyamebwa watching anopa. Ashanti West. Wow forms on farm by and Fabrana regional pastor and Simon. Ashanti East regional pastor was signed will be at the area. It was foul forms on to ho. Obana dia but name mum. Yabaji bunina mo contacts. Niti through ne pastors no. Yabaji mo contacts. Now Uber trap yab the mobile one platform so trap picture with white background. Passport picture actually white. Yeah the better platform no so yabaji near the IOB bia and now the Kojian share and Fiatarian share into the Kojian and be trust our passport picture no. Wabre actually white. Way it a chef one and quan as some fun in Camo. Said the Baya Uber do one no issuance of your card and no certificate no. Probably be a mountain. Timo mustn't sign no. Mestre Monchemo, what's why you sign the no? Fabra. A big fruit to how? Sabra! Asante Achim, 5 minutes. Oh, Crocuna, why am me? Oh, Oh, concro, why am me? Me bombrane. Utana bakonzo aje mi waya. Yadi abonza mochira me bombrane onyame. Yekosi aje be meje me sobodi. Why me? Why me? When
namilo. Wayemio. Okrokre wayemio. Bonsam kasi pa fama yeni anama Ashanti achem. Yeni anama Ashanti achem fo ayade. Ai eye ejandrisima opani sako ema. Eja frempon ema ene wam sako opani sako ene mi name ene opani andrisima ma yade papa wo se waye mi yie. Nana omuka kasa bi show kasa no wo se de kasa ni gum na ka angona kasa no. Anyang malafingla. Na kan say. Oden na milo. Oden na milo. Awurade waye me yie. Me pese wo Canada angona na nyeso. Oden na milo. Kama mente. Na kan say. Angona kasa na wo kan say. Me ba ho. Ewoden na mi. Ewoden na mi. Ewoden na mi. Ewoden na mi. Okay. Na what you say? And now fair to me. When now fair to me. When after to me. Yes, you can sabako. Oh, but some can say Fatima Union Masanti Achem for. Hey, enemy cano. Mokai, last 4 years, World Cup. Country Kitty Saudi Arabia. El Shai, Argentina, former amazing gear, Pamono. What do you know? Who be real Konokono Diama? Sabre, yet yourself, Abrepo. Abrepo. We say Abrepo ha. Eh, waba ya no go for. Abrepo for my yesem. Abrepo for my yesem. Ha. Abrepo for my yesem. Ha. Abrepo by na si bishop. By na si bishop. Ah. Such a force that make no. Offensive for be ambaba. Ah. Oh, I be seen tina mpane tia me na so no. Ah, ntira. Anya si a disqualify on nanso. Yeah, me da say. Share. O wi awon tia say no afro so ya. Search for ye nua no ma brepo for beji o mani sa na o mata ma na so. O beji o mani sa na tam na twam. Asiafo de mienu afra miakumiakwe. Yeah. Afra binu frimpo. Efrimpo aluo. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Afra bitan ma yenya fi batan ma. Miaku. What's my
frawo. Yeah, we want to you. Yeah, we want to you. I am a chiafo. Yeah, we want to you. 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 I said Thomas and no be a person who can be a family. Or by as in Faho. We want to know. Aye, Sabre, over for a very nice job. Aye, my idea, pa. Obi boss who are the first. I've grown the form. That will be the red card. Me pamto Asiofia. City Samese. Munina Momera Fidia no Hona, the other one there. Edu Akia from Pio Tobirame. And Asiofia for Munko Fidino. Zabrania Zabra New Tafo. New Tafo Monfro platform no my. Muriana Asiofia don't form most of platform no. Now Domia no offense ba. Now Yanam searching for Chateau. Hey, Abrepa. Oh. As if you don't know, cities, I'm saying, Mumma, and who yet. There be a hint for the hour. There be a Sophia for the hammer. But you wait with the minimum of from the
You need to for Monzo more 5 minutes. Monzo mother bachelor, Mobobre. There's no more, Monoma Patinach in a moment transmeno, Ubuni Guanzo, Sapaniti, Jum Tien Carbonation and Swim. Yenya Bama Yafrano, Ketios, Okosku Legon. Moi, Mafa Legona, Yafamunano, made the number but 0549141015. Ketios, or say, Freno. Na obedu school monoma omoma wani nya won to talk we GD school ni bi asore ni bi school mo ho omunyina be hia fefefe ya nuanom new tafo musom mame Rabia wona chira ni o ayine mo hino ajira mo abani o
For you, Saforo. What will Saforo? Asema Bonsam Kasiepa, Mammy Hadi. What we had that Saforo? Yedena Kasiepa, Hadi. God, Ashubaya. Hey, is that here? Do defending champions. Mobekaya last year, Shiano. Asofia, Omuna D first. Eti wamu na kapu no ekuta wamo. Ye we so mbeti ma Senegalese. Se ombeti me defendi kapu no. Ye hwe. Se ombeti ma ye the Argentines. Ombeti me defendi kapu na ye hwe. Asofia. Yeah. Number 4 platform no. Asofia for we are not domiabra. Domiabra. And never you know. You really are near to Quarashi near coffee. Hey, sorry, now you're preaching Kakani coffee. I come on. Hallelujah, Shakaradia. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bonsam kasia pa fama yenianam asiofia yensie be kobi ye agro no fom ayere se bentano maya de city mane wo mo no mu si fom no maya de papa mini city sameno no yesi wunu ye referee a wuchu mutan offside bi ho a wanye da na obaya alani wani abresa ala abrepo foro adan Saka poeti bi crab dia. No ma fa koti kwai. Hello. Sabre mitu safra yeni anu domi abra fo friwa na offenso ba ti domi abra fo Monfro platform no emayi na me kai mo se pamcho mo mobile company sie this month ya bosumi ye yewrem ya Islamu ahwefo ni asomfo ni nyina mo mfa mo form so no come original pastors district pastors no man sign district pastor sign as I said original pastor so sign ye wie ni nyina nyame bo a oda echena fani nyina kono yensen sign mawo enu achi no pastors no mo amkwaje pastors no ye beji mu nyina mo numbers wa na ya add them on one platform ye wi a me pacho kotwa passport picture background no eye white meka background anya wona ase wachi pacho wa ye beji no platform se de bi e bedru wono no bibia be fine sa abre ma husie nuanom domi abrafo ala mo ye fope domi abra Omoba, yes. She, obu no memu na bomfia o. Sir. Obetu asafo. This is the CB. Because you bu onu ma, you say obi kabi. Domi abla, sabre de ye ja fidie na mamo. Anya mi na wo ma fa kasubonti abo for me crash o. E wa tan fu say am o.
Bounsem Cassia Pafama Domi Abrafo. Mapulu crowd papa. Banyan Tiesa almost Ukrainian Sikasa saying or more Mabatwinina. The Omuya to district Kasiabi. Name himself resource no bar. Ebinimbeko appeal pay. Obia Shasia. One who say, worry. But what young what this to a Boba Park said, a banner Tiana, Wabaka Semican. What do you trust you? Sabre now your call. Offenso. The soldiers of the Lord. Offenso. A soldier from Offenso. Hi. You are not fair, you such a. I've been a boba. Offensive for Nebano. Soldiers of the Lord. More 10 minutes. Sorry. More 5 minutes. Offensive for Nebano. Yes. Munyata, you wish muye. Offensive for Nebano. Offensive for more. Offensive for hip. Madam said, Canua. I've got one video to her. City Summit. Obana de away. As you have your 10 marks. Matia Cabre Pop for the home. Yes. Abripo. Mutaye. Abripo money first, somebody second pay. Yeah.
Yeah.
Fence of all the day. As one man can say, time there's 5 minutes. More than that, chum, and not quite disqualified. What's that? Gassiapa Fama go offensive for Obaya, dear Baba Obaya was there. Your man quite politics count. Never move. What? One more Gassiapa family and offensive for my dear. Obaya, dear. Sabla no me to be suffering on Messacre. Yenianum Sacre. Yenianum Sacre. Oh, me catch now say. Winti me by inti Omo a chato. Yenianum Sacre. Yenianum Sacre. Yenianum Sacre. Offensive force media said Debemunya me. Media said Debemunya me. Media said Debemunya me and pa. No, I say what Fabrabo. Who was Sacre? Yes. Your man is qualified. Yes. We to be support to 2 nations. The way you know, I bilateral because say we were Canada. We to be standing Ghana MP. I won't say the report the one here. This is better. Into what the local question said to them. Some of the know that for my already. Apostle flip if I and pray doing on Kaya home. Now so on Yami Betcher. Azakia Yami Betcher. Azakia Yami Betcher. One
Apostle Leja, I do say Bamfo over her. He said, "We're here, Chiri, and Chibia, Yamebe, Jemeso, Amen." I would you fear me and some fear nine cry and check. And Chibia, or the city Same, Baba, district pastor, Amamo. I was at your home, Timun come on to me, Mamma Maria, who Sabria Papatia Sia, who was sit chum, most warrior and sanity, say no deba, but will be sorry. A rapper some say, Bosumia Baby Rumi, it didn't have for doing watch. Edun kron aduonua ye de papa etun jo empem awakuma wo besro na yakra kra no na gidi manyina bodnonyoma hoaho no ayi na wufusum 19 February na yakwa akopɛ no krabre anum na chirisa ye na chia yira kra bani nyuma panti minimse ni din enyira ewo gidi mu da wo gidi aka amen pa this week this way mutimudin a mo kofia anadwe mamona mo nkoye rehearsal ankopɛ nyomo a Nyame adom achina no pa mo beto this week I qualify ebinibiyam ejoso ma qualify bonsem fama ejoso for sechere ma qualify bonsem fama sechere for Nutafo ma qualify but how many Nutafo last one offense thank you Anna Asiofia so I qualify it is our 5
district me pamcho momu aboa mo ho na nyame adama last one sa na yeboba aba me hyere na me kan sa aha eti ono bunyambotre Abrepawe. oh asiro me kan eti nyame boa Everybody say, "Achina yabetwa singing so city MZT owner and penny mama sign be me huni yeah very good no question many and you mono more to you in my yard pa na your district in Kitu Mukra yana one say and you more baba to no not just a one my yard papa pa etinyami admoa watchina anopa monsan emuabu amhomunyina enti district utia ejosuma qualify sechere ma qualify new tafo ma qualify offensive ma qualify mon kwapa nwumu a nyame adom ochina no pa mudi be hiti grounds no ansa na empani no aba sabre oboni ani di kwaso empani pamcho eye ye master school no mo program so anadwe yi omo be activities ka krebi e de a kire ye beye sima edu yewia na yasre panina otuofo kakra bi na yakwakoda metumi safre ye ba ye frɛ no Isaac osai mensa fuase ene wowo Isaac osai mensa fuase ene wowo temo fankra ni nyina amla platform yi so mame ena Karen Ajiman Crofrom Karen Ajiman Crofrom Michael Opokudua ejiso Michael Opokudu Ejiso, Judith Bema Frempong, Crofrom Mary Brago Jebi Kote Ryle Champon Pancrono and a last one Christabel Echia Datiasi Karen, okay, Karen, very good. Team of friends so award recitals via Omobe Raisati Ede Achre Edominiana. Thank you. My name is Michael Pokodia. I am from this job in this street. I come to say a memory verse from the Bible. The memory verse is from Exodus chapter 20 verse 1 to 17, the 10 Commandments. And God spoke all these words. I am the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself an image in the form of anything in the heavens above, or on the earth beneath, or in the waters below. You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sins of the parents to the third and fourth generations of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless of who misuses his name. Remember the Sabbath day by keeping it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but on the 7th day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you nor your sons or daughters, nor your male or female servant, nor your animals, nor any foreigner residing in your towns. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth,
the sea, and all that is in them. But he rested on the seventh day. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Honor your father and mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not give false testimonies against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife. You shall not covet your neighbor's male or female servant, his ox or donkey, or anything that belongs to your neighbor. Thank you. Amen. Come on. I can't remember for day. We didn't hear Kadao. Yamano, and no be she cromia. Or Cassie, yes, Shanko Congo continue. Yes, scholars. Shall crown on the brofo. Lie, he speaks English, lie. He's from UK. Gary, I can't remember brofo. Yeah, Munchadi. Next on the line. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Isaac Osemensa. I'm from Achuma Fwansi. I'm here to recite a poem. The title of my poem is The Power of God. The Power of God. God is very strong. He can do everything. When he speaks, things obey. His power has no end. He makes light shine in the world. When I am afraid, he protects me. He stays with me every day. He is my loving Father. He showed me the right way. I thank God every day because his power is great. Thank you. Fussy. Come on. Yeah, when you look at the head, it shows that he's very, very intelligent. Very intelligent. Wow. My dear, let's go. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Judith Bema Frimpong. I am from Sabbath School. I am here to recite a prayer. The title of my poem is God's Creation. God created the world so big, so bright. He said, let there be light. He made the land, the sky, the sea, and all the animals we see. He made the moon, the stars, and and people too, like you and me. God's love is what so good and fair. For our youngest lady girl, oh, she's from New Tafo. Come from Famuha. It will be a black 26 guy, Sabra. Come from man into a be 26. I want to be my cray. I will bear you, Brofu saying. Come from Fana and you remember, sorry. Mama. Mumfa 20, Mumfamla. Yeah, Fabla. Ah. What banana no Broford say? Share which the Jomsia. Because he is any engineer Kazan, who be now one of also be Bejano or Bompire, Yamu. Obi the Eddie Kofa, a Wagadugu. Send will be true so. Oh, my idea. Thank you, Wadiaba. Next on the line. Asumjo Pennyfo. Asumjo, me my men and papa moa, my sham or henna. Me and midna he, me the care mensa agimendia. Medi in fear do. Me free crow from asafum. Manyensem a me beke. Matuni din abrabo. Obiri to nyumridia husienu. Na obiri tini so tre jajwa. Obi insa kadia na koma pe. Eya seria ni enije. Na obi so ahredie eda na koma so. Enunti oje ne ho enje. Obiri shra na warrior no. Na obiri gu na warrior. Ebre obiri won. Na obiri wu. Abrabo ye fe. Abrabo ye time. Abrabo ye de.
abraboya nyono nanso ni nyinaa gyina deɛ atɔ wɔn so enti sɛ ebi ntowa na wada meda mo ase. Thank you, Doreen. From Karen, no. Kwako. But I say, Jidima, Yawazoye. Say, Anna, General Secretary, start here. I was about school. And then what be your General Secretary of Penny or Tijumono? What's your say? Why, ya dear papa. Madam, I say, Sikai, and we are saying, and Samono. Next on the line. Asumjo, a teaching penny for a worship. I am on my boss of Fita, near Samongo Conco. I move with Beja Muba, near the home Jum Air Jemotata. Asumjo, Maofonum, a janum, and name a tipping for a Moshamua, me Mamma Tinase, Miami Jinai, Midinde, a champion, Rahel, I'm free as for a day, pound chrono. Anyi se mi ya me beke ya tu ni di se Nyankopon bo wiase Nyankopon bo wiase kese fe oka se haimra hai preintem oka bo soro ni asase obo mponemwa obo owiem bosome nsoma obo meneo Nyankopon do yempa Yadawasi erade yadaw no ye cry on ye anyi se mi share man no ye my friend yina eja or penny Isaac or say asumadu medamasi manuatu Sem que sepa fama yebara hewa champon pankrono eti pankrono fonia bra enti me masa pankrono fo pa obegina be kasa wisi fe de se na mosofo mo mpanimfo ma enye na opanyi bei come on ubi bi efrato me pa che wo ya hwe ade bi efrato enimu ha tuku hey omde ne akesi omo community we dey atofo ma ya dey 20 hey wo mo kwa 2 million hey pankrono kwa 2 million sika we dey be bi hey wo mo kwa 4 million hey pankrono hey pankrono kwa makwano madam masi wani wasika yi ho se anwensam yi emani ni sika de next on the line Apostle Samuel Owusu-Boateng, General Secretary, Nini Mpanimfuo, me maamenom, me papanom, asofo, asumjio, me amijinahe, midiani achao yakwan, asunani abayo atimudenti, me pwahrinyo minsani faso, nantiti penti, me nkwan sofo mana asasi akasa, mani sema mi bekan, ya tuni din se, Onyankopon tumi, Onyankopon, Tredi ampon, Basapon, Ohimpon nunu. Hey, Nyami American asemi Israel don berima, Okumu okufo, Awunta Onyankopon, Sayabo amrania, na efatao, Wone bosu anse Nyankopon, die ye pebia, Oyamaye, Onyankopon ye dimpa, Otumi adini naye, Sawakasa, Aditie, Nitumi ni awieye, Oma hainshwe nwiase, Oma bonini owojai, se yesura, Okaya hu, Oboya hu binde nina, Yeda Onyankopon aseda se, Oheya nso na Oboya hu ban, na onyini anyinsem yisha manu, Eye Pastor Isaac Osei Asumadu, Nana onkwaso, Medamase, Manuesi. wasi wona na ne nkwan sofoma na apai ajonko asnafo ma munum nkwan bo munam mutimi ni totobi ni momone ye nkwan ma na tihwa next on the line Senior apostles and members of the church, peace be with you. I go by the name Mary Bragujeb, and I'm here to recite a prayer. I am here to represent Kote Brand. The title of my poem is Stop Lying, Stop Lying,
Let us speak the truth. God loves honest children, both the old and the youth. Lying breaks trust and can hurt the heart. A little lie today can tear friendship apart. When we lie to our parents or lie to our friends, the joy in our hearts quickly comes to an end. The Bible tells us clearly what we should always do. Speak the truth in love, and God will bless you. Jesus is the truth, the way, and the light. He wants his children to do what is right at home and at school. In the dark or light, God sees everything. So let us live in right. If you do something, be brave and say so. Telling the truth helps make good character grow. Stop lying. Stop lying. Let honesty stay. We choose truth. Every single clap. We are God's children, shining to bright. We will stop lying and walk in his light. Amen. Thank you. Quarter for quarter, Bejina, come and stand here. Come and stand here. University student, no. Quarter for Penyazik. So now Pastor Isaac Opoku New Team Bannon. Yeah, Nadi 4, and then Penny 4 was a phenomenon about hand. What do I mean? Upon my soul. What do you turn that to? Tia Asuradi, 1 million Baha, and young Classica. City to a man in Sika. A man in Sika. I got to Tobin Quantum money as ya. Yamisha pass of mamma, Region Mapen or Mamma, Yamishrao. Ya may or my yard, dear papa. Bosam Cassiapa, Fama, Yamofrey. Share Canon and will be CGD for my and Coscu and Entesa. Hemrantian Membano Mudia Secoba would you must say Sano. Obia Cuscu, whom Sano. Obia Cuscu. Nama Yadia, our four say, Modemo Mano e Coscu, a home for swore. Ebeba Dutch. Jemeso, amen. Bon, some can see himself a mamma friend of my yard, dear pa. Oboni and dear Quanso, what do you see career si form? Wabra met himself apostle Peter Mensa. No, what did you see me do? I bet 2 minutes enough. What did you and Penny Foster? What did you see menum? I bet 2 minutes enough. And then maybe the day you may answer Yaquadano. Million madam to 4. Mumfan minutes of Penita Tai. Ashanti West. West Sinina Kakrakai. On them Penia Pound say. On not region, entity a crenina. And found coaching young company and penning for. A brebiason. See a papa. A best of Diemu. A dear radiasum. A bray. All mine. Sabidi Obuni was met to us. Every baby away. Now what about mention her? Now what be cheerful? I don't know for. Yes. Peter. Yeah.
no buta. Ede wasrasa fisha wonsa. Fisha wonsa. Baba chichire na sasiso, ma chichire na wasroa. Ya wabesa na sasiso, ma sane wasroa. Na yan say yan jifu na mu nyam so ye na do ye hoda. Amen. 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 Ya da urade ase. Thank you. Bamba wode abo ye ho ban. Efri na no banada na yan de ye ba ye. Na mpanyini bi adi kan. Ene ye beto won. Ana ye ba ye. Hello. Efri dwa kuada na mu nyina mo beka ye ho. Hello. Sofani boni hobrasiem. Epacho jidima ma mi bi eye etire ewo animo ayi. Wose asafo ma ni bi e de won phones e ba ho a o be charge. Ne bra so se oklosu na okofie. Enti wo a phone e koma hairdresser bi se on charge ma no. Ne sere okoho na koje na ontum enkonifi. Yeda mo ase. Ofani eto aso. Eso be da ase. Efiri ukua da be se ne. Amen. Awurade aye adoye. Wode akọ ade aba. Wabansra ba mu ba ye mu atwuma. Wahwe so be se na homeda na dwi a ye ho masem. Yes. Na Awurade aye. Awon yan kanfo no se oye na doye hoda. Amen. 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 Nyame mama sebe ne kakra bi no kwasem. Kam ye se mpanyi kura ma ye nkoda wo se gise e kakakra. Mesro mo. Adwuma otu ye yi omoto de maame. Enti me gina baabi a ya me ka ho asem. Se ya Awurade Yesu de tigya Peter. Wono obotan no. Yes. Me de osoro ne asasafo na hye wonsa. Yes. Ni aboje kire no, na kire. Se Peter wo sane a, obesan. Me ni magya besane. No kwase. Enti mi post we emu odu. Pa. Enti me ni ho agro. Kase amen. Amen. Enti na Peter gena wanim. Kakra me ka tie. Na ebesiwe. Hallelujah. Amen. Amen. Masa mo de edika na benya mu quotation no. Muntie na wonhye ne so mame. De ma me begina akra me ka say ye call agona no. Man kasa. Ye ba ye na amanfo ka pagini na ya call original program na original pastor wan kasa. Nti ne man kasa na akoye miinu. Kwasem. Nti na me kasa. Sanse bere we de enka ye fa mprichi. Kwasem. Nanso no man ka ahwa na makonya asem wo. Minkofo bi nchen. Sanse ho man kasa. Aha men kasa. Branch bebere ho no ma me ba ye mintimi nkosra wo. Obi kura ntima na asem da. Ene wa ba nhiem. Ipamocho kakra bi na meka. Tie ede besu yi. Amen. Amen. Edi kan no me nam a branches ni bi mo ya na me ta ko hunu.
ya maame mu bia wabɔ osu aba gidi mu na maame ne wanyini tumi sɛ wanya mfie bɛɛ aduanan aduonum na ongu ma yafi umusa na ɔse woni kunu nipa mɛkyɛw asɔfoɔ na saafoɔ no masafo de mikɔ bi na nuhu na meka ho asɛm nipa mɛkyɛw gidi na yɛ wo mu no yɛ baase yɛ bɛpɛ nkwagye wonya ba gidi mu a emu mura na ahyɛ de ne di so yes aware de nyame na ma aware nya gidi mu na obɛ aware nti no obɛ nya mfie bɛɛ aduonum ɛna mi hu sɛ maame bi bɛkoto aha bɛgye mpaabɔ me fra na awante muhunu bi monka ho asɛm hwɛ maame deɛ na maame atifi aduru wɔne kuntu wɔn hu ma yafi na asɔfoɔ ni bi hwɛ ne saa na ɔde ti asafo no aha na ɔbɛpɛ kunu deɛ wɔnyɛ adure mfie bɛɛ aduonum o na ɔse meni kunu asɔfo mi sɛ mo nhyɛ ne nso ma me saa na bɛkɔ asafo bi mu ɛnna so bi ba ha ɔbaa bi wɔ hɔ na ɔnyam na ɔnwu ma ayafi woka wɔ se ne kunu yɛ ne ho adeɛ ɛne yɛaboɔ so ɔbaa ne nyimu hyɛ koogya yɛ o yɛfrɛ apemfoɔ na waba ɔnso ɔnwu ma ayafi ɔwuna na ɔyɛ ma hyew na adɛn na asɔfo no te dɛm wɔ na ɔmɔhwɛ paa nipa mo kyɛ mo hyɛ no soma yɛ kasa amen amen masam ne wɔ Israel dwom ade okron so nkyɛmɔ yɛ bi na baako ahwɛ Daniel 6:14 kakra bi na meka asankafoɔ na bɛka asɛm no nyinaa kyerɛ yɛn mimigyina menyɛ sɛnkani meyɛ futufoɔ asankafoɔ no kɔyɛ adwuma no de aka no ba na matu wɔn fo nti menyɛ sɛnkani kakra bi na meka nyame pɛ ɔkye na odifoɔ bɛkyɛ bɛsa bɛkasa nti medeɛ kakra bi na meka kyerɛ ɔna de wotie a ɛbɛboa wo amen amen bible sɛ sɛ Psalm 97 yes verse number 10 yanko mo a modo awurade no nti bible se yɛne ɛdɔ nyame a yɛba nhyiamu yɛase no monkyiri bɔne hallelujah amen amen yɛne ɛdɔ nyame nyinaa yɛbɔ yɛ so awurade asudi ma yɛ agyirifoɔ no bible se yɛnkyiri bɔne ya woka sɛnkafo ti baako nkyɛmu yɛ ɛnwɔtwe na wɔse ɛhwɛ ɛmi aniwa na ɔteɛ so ɛnyɛ aso ma yes sɛ adeɛ a ɔteɛ yɛ aso ma yɛba yɛde ɛkɛ ateɛ kɛ aso yɛ ma sɛ adeɛ a ɛhwɛ ɛmi aniwa a ɛnka ahwɛ adeɛ anka na w'ani ame ampa ɔbaa bi wu yɛ meelia hɔ yɛde daa no sɛdeɛ na ne ho asi yɛ fɛ ne sɛdeɛ asi adeda no afa no obi kɔ wura a baabi adeda no no ɛbɔ ɔbɛɛ 9-10 a abusapanyini gye ne funu ato adaka mu no ne yɛ nanso mumfiri hoo ahwɛ mmea ani wɔ sɛ ka hwɛ ananka wamen ɔni amen ɛteɛ nya aso ma wo yɛbaa deɛ mpanyimfoɔ de akyerɛkyerɛ yɛ no nti no wokae adi sɛ wotie mmiɛnsa ɛkɔ na wie no wɔse deɛ ɔwɔ aso no ontie nti deɛ womu no ka kyerɛ asafo no ka sɛ amen amen bible se mo a modɔ nyankopɔn nyinaa monkyiri bɔne yes mesrɛ mo onyame ma ewiase no yɛwɔ deɛ akyire ɛne ɛyɛ mpɛ amen yɛwɔ deɛ ne ɛyɛ akyi ɛna ɛsɛ wɔ deɛ ɛyɛ mpɛ aduane bi a wompɛ no wonam baabi na wokɔto na sɛ ɛkɔm de wɔ a wotumi di ne saa deɛ yɛmpɛ no aduane wɔ deɛ mempɛ nanso kɔm ti mini ne saa na deɛ ni bi hɔ mu deɛ ɛne deɛ wokyi ɛti wode baabi kora na sɛ ɛkɔm de wɔ a wontumi ni yes bible se yɛne yɛdɔ nyame nyinaa no monkyiri bɔne yɛnkyiri bɔne yes onyame se yɛnkyiri bɔne gyiri ne bi a hɔ biahu sɛ gyiri no wokyiri bɔne amen adeɛ wei no ɛno na abrante de ka ho asɛm o wotia so na ɛyɛ biribi bible se yɛne yɛdɔ nyankopɔn nyinaa no mommyɛnkyiri bɔne nti gyidi ma mepa mo kyɛ wo mommyɛnkyiri bɔne amen bɔne yɛ yɛkyiwadeɛ amen na adeɛ a wokyiri yɛdi dabi da wokyiri korɔno wokyiri adwaman wokyiri ayaka wokyiri abosonsom wokyiri ɛnsanom yes makae ma menka wei
ya benedise bi ba say ye ba ye nka nkyem na mi refi say ye tufo ensanom ho da bi no wiewiem ho nom nsa asemo e bi no wiewiem ho nom nsa Miseramo, okay. Bible say, we are giving it ya, chili and sanum, uchiri sanum. Okay. I don't know. You need to go for you now, chili bonnet. Nadia, now, or send on what if for crasso? I jump on for Debbie. a crown for Debbie. You say you go for Debbie. Debbie. When you're mission, I want you for crasso. Okay. I mean, I'm slow. Yabashi, I wanted you be a chair, the money I call. Suronyame. Yes. No nyame on sha kron fo so. So bojama on sha so. So be boni on sha so. O hwe na ho tie fo kra so. Ye na ho tie no bo ho ban. Amen. Right. Wo da tragidim na di boni na nante. Uni yakopɔ ni cheka bia. Okay. Onyame hwe na ho tie fo kra so. Yes. Na obeyi won fira abonefo ne nsam. Se wa osuro nyame bia no. Oyo fira abonefo ne nsam. Yes. Ana ye boni. Na me ma mesramo me eba nhyiamu yi oba bi frɛ me oni ne kuna bie asafo ana wo yɛ mu adwuma na nsa wo ko nhyiamu wɔ baabi ana ko ho odiifo bi no se me ba bɛboa mo na mo yɛ mu adwuma no okay ma me se odiifo na ampa wo bae a na obagigi o mu akakra wo mu se nyina numbers Kwaya no enti ba na nsa no ekọ na otwemienu na otwemiensa no na ne mpa abofo ni nyina no mo mabiew asafu na gu obi a ono okobu asori no okoye a kakra na ono mo bi na mo bu adwumadie no no agye mu namba nyame ba wo de ye de kwaje customers o de ko bi mpa abo wo de ye de ade mesra wo nyame ma mo mi nsuro nyame ne ntie ne ye mo mi nsuro bone amen ne nchiri bone amen ye ngiri fo de bone ne ye chi na Bible say onyame no ohwe na ho tie fo kra sa ti wentie na ba bone a wo na onyame won fa ho yes right and you must say ya kanina na ye wo kura se no say ye kwa asafu djuma na asafu djuma na ye ko ye mpanyfa bompa ya nsa na ya do se ye do na sika ntwa wa ye bebusa onfom so asafu djuma na ye ko ye no gidifo na ye ko asafu djuma okay ana ya ko na ye ko ye mpanyfa bompa ye ansa na ye do okay ana sika ntwa wo ye bebusa onfom so asemo nyame amoa na mobrobo wa ebebusa onfom so okay dokya na meka wo de busa tetifo no asam djuma na yakoye gidifo ye koye abom paye okay ene ne mobrobo asemo ho mumi nsuro boni o na ni ma na sesa enipa na ye boni so onti ase na ya na memblemu onipa na gisa asofo titru nyame ma mesere mo mpanyi madawro adwuma no ye nyina ye ntimi hwe baabi a o wanti na mpanyifo pagya asofo de asi asafo na no okay asoro man ni problem asofo no adam ko asafo mu no mo ya ifro hwe de edipa na ye ne ho na sofo se na we de emojidi no na panyine we so na wo ka ho asem de wa ye ne ho no emwa na gidi ma mesra mu watra gidi ma na wo be ware wo hwe ho so yi ede na wo ware no okay ade na wo ma kwan ma wo wiase ne asiesie ho aye ho de bibia se oni padua na me nshira osofo watra se gidi ma o ede na wo wada kro pe no da ko akopɛ no okay na obi ne a onye gidi ne asiesie ho ade niema bi a enya nyame ahyɛde na asiesie ho ade asɛ wɔ ni munyam adan nyame amɔ ne ahyira so wia na yɛ den me kwa ifuro bi wo bodomase okay na minim ababa wa ne sɛ o wa Ghana de a minim me kan enche bi a eja Paul Samuel de minim onim yes ye kwa ifuro na sem yes ababa wa ne ba na oboduku na oboduku wonderful abaya kokɔ fefefe bi ba mani from America na be ware no eja Paul me kan I friend ban no oboduku mani je yes wow duku ni make abro so nyina e bi de wala
Abayana, Yan and Wadiana. What I say? Adua, Yanyi. Was it Dada? Mania, Mitrati. Adua, as soon as the scabas of a young one dear, and you know, Yanyi was a Dada. 1 year, Mitrati. And Tiati. On a mechanism. Mo, look at it. Yamima, Mumayan Suro Yamio. Okay. Now the Yasi con about Hanam Suno, Babasuno and Yagopon, or Shana Hoti for Crasso. Amen. But you are one on found. Share, I said, Mamu, is that Jumuha? And you are son. Some 34. Kakrebia na me pari mi. Bia ba. Bonia wiye. Anisuma. Anisuma ti da ba. Ti bonia wiye se ba anisuma no. Anisuma da ba. Adanu tuba se. Adanu ba kasi be bomu. Show a brilliant team, but 7 penny bread. Daniel na 14. Na me count on 18 and Chemudu 9. And now we have tea and semono. Mommy and Tia, me as somebody, media, Massamono. Metricia. Now, me count him at the bonnet natural we are. Never put your dinner baby as you cry. Cast amen. Amen. So, which you want no dia, not the account. A yishra. Master Jidin paying for Monsieur Modaroma, and same one of my manual coming a kind of preco. A sofa, a ceremony. Masu Ebu, Ewo Mosi Comana. Sophia Frame was a panini, a distant was 7 for Mosi. Sophia say panini, a distant was a Mosi Mano, a cemetery with them. Nessa Pony Bituri, Judicial de Via. Yeah, the end of the day. Won't say the mechanic. Branch behind now, most of money be a Jenna, there no 1 year a day. Eh? Yes. Mr. Mummy and Suronyame near Montpire. Across there, one of my noble who are Caribbean, 1 year in few near the Abosobonasene. A crown 2 years, 3 years. Was said this about a man of Oslo. Now, I was one boy, you didn't have one, in your Juman. Now, about a creditor from. Eh, wouldn't be our cocosani? A different Madame Mamma. Abba, me, son, I was so. None of you know. None of you know. Now, crack it to a beer, and fear me and some fear 9, and this was your mother. Now, Boconan Crabes in Seattle from no Mudia Gonabos Obon, never super soft. But in your bed, Mommy and Suranyame, Naya Cron. Amen. Now, what's up, Mono? There. So, 1 more breya, at me, Juma. Mamma Preno. So, I also been here. Never as a forbidden with the other, not just a friend with the as a friend Coso. Abba, no me assume you are a crack. Must have one amount. Must have one a amount. Yeah, because I won't know you die at the Chiana Masonada and Amanesa. Share, it's not a form of one another. Tumano Curano, Zona Pastano, Nidia no baby a copy, and Trabebia, Ezo no Juma. This is pastor, the one a copy of this and Tra. Uma will be branch pastor. Okay. No, you're going to be no the co baby. What do you call your day?
branch pastor a odi puma nanti baby okoi odi ene mu na ye adwuma me pa mo chewo mo me nsuro nyame ne ni mransam no so na ebe boy ka say amen Amen. ana me ka we madam utamfo ana Dabi da. Mumwa ye na adwuma ne ye anya mrema ye Akwasem. Nishra. na adwuma ne ye anya mrema na jide adwuma ne kanya den sa o esumani ne ye bi nya Amen. asafo on ma misimo se pon ne bi ntwiri mu Amen. na so koma ahode ye adwuma Yes. twa ni pedua no so ye ne ya kronkron nyame na pedua na yakopon ti mu why Yes. mama kuteshi bi Daniel 18 nchemu dunan. hwe se usuro nyame na nyame ya obambofo na ne nante a bo sa soro kura elisuro. Amen. Se obani bi soro a obedi nkunim. Amen. Men soro bon samo no. Bible says According to Daniel 6:14. yes. Ena wo hene ti asem no. Enti yenua Daniel ebere bi obo obra kronkron a ohe Dario bre so no. Kura na oti mu no. Na ne suba ne yenti no oma ne tan no. Mpanyifo ne tan no. Na odi no konkon sasa. Enti tumi bi ne udi asi a Yesu be yekas amen. Amen. Me pa bo ne se pa bo nhyiemu e ba yi. Tumi bi ne udi asi no. Urade mera na sema wa. Amen. Ebusade bi ade ba ye no Yesu nyema wate. Amen. Ade bi ade okoma so no. Urade nka wate. Amen. O ma ho wani bi ntwi fo ni pedua no so. Yesu nyame oti ase. Jesus. Ha ne mane bi anam so ebenye na wiye. Te tumi bi se o ma ho ntowa ne ho nto ne da. Amen. Bible say do odi Daniel ho konkonsa no. Ye hwe na wiye. Bible say Ena wo hene ti asem na ye ne yakese. konkonsa no mu di Daniel ho no. O hene ti ye no. Ye ne Na ye yakese. yes Daniel read the amu kan esa na wote. Yes. Na so me mpanyifo no mi ka bibia. Ete ye ne ya san say no a hyamra say obi a woto mra no jata mra mu na obeda. Na ke Daniel to mra to ko jata mra mu. Ti o ni Daniel te ye ne yes obi a anto mra Daniel na akoto mra yi. Ti mra ya di makoa yi. Bible say Na wo swai ni tirim wo Daniel ho. ene master no say onyame asu ase obejo kas amen. Amen. Yawura de Yesu wasu ase obejo kas amen. Amen. Ti tumi bi awie ho ba won chen no. Oh yes. Obenya na wie. Amen. En fa oni de asi o. Ane de beba. Sa fra se ne wo hunu su a Yesu di mutafi wo hunu su kas amen. Amen. Tumi bi ane wo de asi no. Yawura de Yesu ne tumi se obeje. Amen. Said oje Daniel. Bible say Na wo boni tirim akosi owi atobere. enti ohene Daniel te Daniel ho sebo no. Konkonsa ne kofo bedi tia no no. Oya na just je mo ka nyina just Yes. o e tan hunu ti Daniel me mechi no. Bible say Ena merema ne beto a wo hene. ti na ohene Daniel chichi go suru kakra kakra. Ana me ma na sa ba bi ka che na na say Ena obeka kire wo hene se. yes Wo hene. ane Hunu se. eye Media ne Persia mra. eye Ghana PNDC law Se emo ne ahyede bia wo. se emre bia ya hye bia no Onane ani. ye nane ani Ena wo hene kama ye. enti bre ba sa na fe na nane timi ka se bia bio na naka entam Ama okofa Daniel ba. ene ko fa Daniel de bre na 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 wo to ne twini jata mnem. ene to Daniel tu jata na amenanim Enso wo hene bua se Daniel se. enti bra ye de Daniel to jata na amenanim no Wo hene bua se Daniel ene se. wo hene Daniel ka kire Daniel say Unyankopon som ne daadaa. Daniel Yes. Daniel Yes. Unyankopon na osum ne da Oh, Ono na wonderful. wonye wo. hallelujah Amen. Ono na wonye. Yes. Onyame te ase. onyame a osum ne da Yes. Ono na wonye wo. hey Ishaka so hawa Amen. yani akiri nsraban ya ba okua dai obi ntie hwe Nokasem. obi ntie hwe Pa. ai tinukurom na wan suro nyame no hwe ho ya wo sa be guo ne mase Yes. on kai David ya kai David Pa. ohini David abra okofa yuri ayire na wosan onyin saye no na David kan se de obaya nyin se de biya ho bibia enyeyi eti yakofa ni kuro ne mra Yes. timina yuri a yakofa ne baaye no na Daniel se owura wakoko na bre ti wabade a kofie na kwaji oni kakra ko oyire nchen mi kai munyim ni nyina Pa. David ye banko ade che no sa ba David Uriah wanko osinana mi ko hin Israel mano Omu gina okwan. ani apamadaka no
Omuwa asesiasi. Yes. Yamema. Oyini David say, "Oh Uriah, wakoko na bre. Wa be fi akofie kwaji wo home." Na Uriah ni mu di asi o. David afa na yere ne na anyo. To Uriah mra ne na, no yefa nyi se ne mana. Ho be na wo. Wa ka uboko na yede ahye wo. Ho bi anti wo. Right. Umi ensura nyame. Amen. Na Awurade ma ya hon konkron. Uriah si nana. Israel man ni akomada ka no. Awa asese ase o. Yes. Did man nyina te canopy ase. Is it ko obi? Preach on. Obi on ma zona mpabo wonko. Aba. District wonko. Region wonko. Dabi. Yeni ate canopy ase na dwi no. Se won hunu nyansa. Wakọ abedi watam. Wo hene David o. Uriah si nana Israel man no. Ani akomada ka no. Atete asese ase. Enna mimi nkofie ne meyire nkwada. Na David afi ne dani mu jibe ba. Parliament. Minister asemi. Misramu, mummi anwiri nyame asem no ho ye o. Yes. Na Uriah de oyeye no. Ye ne nyina pre heaven na ba ko. Yes. De Uriah ye. Bible say, "Ebre de Daniel koto de amena mu no." Ena nana ne ka che Daniel say, "Onyankopon som ne daada no. Onyame a osom ne daada. Ono na wonye wo." Ena de ayeka. Ono na wonye wo. Na wode ebuo bi beto amena na no. E de Daniel tu jata na mena ne mu. Na ohene de ne petia. Daniel de ebuo to so. Ena ohene de ne petia. Eso ano. Ene na brempom petia so ano. Yanko ebere ne nti. Na wansakira Daniel ho ade bia. Se mimi say ya me ko jan ma boso ya de ne tu mu. Ya sesen ho bibia. Bible say. Ena ohene ko na ban no mu. Enti bra. Daniel de na tu jata na mena ne mu. Ohene Dario de okọ ni fie no. Odi abuada na dwo no. Amen. Amen. Ya bompai. Amen. Eh. Ya mo ne mere. Amen. Ya mo ne mere. Papa. Nye de bia ne ekoya hu ya yire mu hu. Nye de bia ne ekoya kunu nche yo. Ohene ne bre. Daniel onya dimafo okamafo a odima no. Ye se wo ha na odimafo. Mebisa. Sa sa wutu ha na okamafo. Preach on. When the baby ama hey, when no come for Bible say, or he did your dimmer Daniel and Ajono. And so I'm one fan and penafo mu bia man anim. Ya fan and plan and mu bia aman and chain. Na nani soroi. Na o ye watch night in the damn bomb pay mad Daniel. Yes, one dimao. Kasa. When no come for Yameba, when no dimmer for yes. Hey, Sanyamia be more than I say. Amen. Right. Number one penny for the phone or Boamono and the Yansa. Yakobo Bona so for Boa Boano. Amen. See for Boa Boano. Amen. No one at Dimao. Hey, you know Manu. Mini fool me no mono. Tobiana, you too. No Biafro, Papa. I walk at me. Ya de make a bompire, mammy. Oh. Will be first I walk on. And then a bompire, over to my debut. Where you did that? Debbie. Na ubo bompoye na ma de achi. Won pa ba obo ye ntino. Oduru hon ma na wo ye. Yes. Won so on front kan say papa ma wo. Na da so bompoye. On front say wa wo. No kwasem. On front say wa wo. Dabi. E ko ba bia ba ade achi, e bia ba 11 12 no. Ah me mfre hwe. Wo say papa, oh, me beduru ya na me wo ye. And Pawan Canada. Na me wo ye papa. When edi ma wo. Kasa. When no come for. Yes. Daniel nya ohene Dario edi ma no. O say na dwene o me yefo ne prafo bia ma ne nchen. Ena na ni soroye. Ena o bon pa ye ma Daniel. When edi ma wo. Amen. Bible says na maintenance. Ena ohene sori ahomache ani mu tete ye no. Enti ohene mu wa no ana. Daniel njino wa no. Ena bo ba ahomache no ba 5 no. She said, "Won't me na Daniel nti. When edi ma wo. Ena sori ahomache ni mu tete ye no. Na wo yentam kwaja tamna. Ena ko jata na amra na no. Ena oben amna na no. Tibra oben amra na no. Odi awreho ni tiamu frɛ Daniel. Sabe na ni gie bia ni ho. What the other one is Daniel. Or he was Daniel say. And obviously Daniel say. Daniel, ye. Onyanko ponti as a phone aqua. Ocharian porti as phone aqua. Unyanko ponsum the dada. When your meow summon the dada. To me at you for a when your meow
osumone dada. Wotumi agye wo firi gyata. Onyame a osumone dada. Wonderful. Onyame a osumone dada. Onyame na osumone dada. Oh, yes. Wodi nyam sumwe se pa ha mi ako. Powerful man. Onyam sumwe. Yes. Tie de ohene de kai. Okay. Onyame a osumone dada. Wotumi agye wo firi gyata na Wotumi agye wo firi gyata na anum ana. Ɛna Daniel ne ohene kasa ayɛ sɛ. Daniel buase ohene ne sɛ. Ohene nyankwada o. Nana nyankwada. Ne nyankopɔn soma ne bɔfo. Onyame na no somo no. Yes. Wasoma ne bɔfo no. Ɔbɛmu mu gyata. Ɔbɛmu mu gyata na no. Na wɔntumi anya me hwee. Wɔntumi anya me hwee. Ɛsan sɛ. Wɔhunu me sɛ. Ohunu sɛ. Medi bi mu wɔ n'anim. Me Daniel medi bi mu wɔ n'anim. Na wo ohene wɔ anim nso. Na wo ohene nso wɔ anim no. Menyɛ bɔne biara. Hallelujah. Amen. Wonderful. Menyɛ bɔne biara. Wonderful. Menyɛ bɔne biara o. Dabi o. Na me ma mesra mo. Yes. Mo me anya kronkron. Okay. Na Nyankopɔn bedi amaye. Okay. Why? Hey. Gyata na me na Daniel ne ɛmoa da me nanim. Na ne nsa ne nam ne ho, wo mo ho. De ne sakra wura gyata na num. Na mo hwɛ no. Onyame ti ase. Amen. Onyame ne wo tomi. Otumi. Ade ehia ne sɛ wo besuro nyame o. Tena me kaka kyerɛ sɛ mo amodo nyame nyinaa no. Munya dai. Muchiri bone. Yes. Ahwe na hote for class. Onyankopɔn bɛhwɛ so. Yes. Ebere ne ti kasa na mentra se. Ɛno na ɔhene botɔ ne yam kɛseɛ. Nti mna ba sa no. Daniel ne ɔhene na kasa. Na fe ɔhene Daniel ho atɔ no. Ɛna ɔkan sɛ onyi Daniel fira mena no mu. Ɔsɛ afi de munyi Daniel fira mena no mu. Na wɔyi Daniel fira mena no mu. Na ni agye. Sasa nyame atie ne mpaebɔ. Papa. De Daniel fira mena no mu. Ɛna ɔde ne ba soro. Ɔde ne ba soro. Na wɔhunu baabi a etii no. Aba. Amen. Amen. Awurade nya osama mo wa. Amen. Bese de ɔno ham awurade ne ham. Amen. Yes. De ɔno ko no, awurade so ne nko. Amen. Ɔntwe pia si watamfo no kwan. Oh, yes. Wɔn ka kyerɛ okra sɛ na gye nkwan ne wo. Wonderful. Yes. Bibia no wɔti Daniel o. Bida. Efiri ne maba. Efiri sɛ ɔde ne ho to Onyankopɔn ɔde ne ho to otwan ri ampɔn so. Ɛna ɔhene kama wɔde mmarima ɔtoto Daniel ano no. Akuru bu anya na abako. Mpa. Right. Ya yedi ne nyame nkoma ho. Yedi Ɔno wɔde dodo. Papa. Adwuma yɛ wadwuma. Ɛnyɛ wadwuma. Ɛna mpanyinfo ma anya ne sɛ dia ne menya ne sɛ. Sɛ mo anya sɛ dia menya sɛ. Wei wasɛma. Dabi a. Daniel dɔ tini baabi. Ɛna ɔhene mɛ kama yɛ kɔfa kɔnkɔnsafoɔ no. A wɔtoto Daniel ano no. Hwɛ no wɔntɛ gidi mu ani kɔnkɔnsa o. Yee. Hey. Ɛyɛ mi na anya wo tene yɛ wɔ ya. Ɛyɛ ɔno na anya wo no. Enti ɛyɛ wɔ ya. Yo. Konkonsa. Bibia wɔ ne mmerɛ o. Mo mi ntwɛn nyame anim. No question. Na nkɔnkɔnsa nyɛ. Hwɛ na wansɛ wo nua bi. Wɔpɛ bibia yɛ ntini na wɔkeka nsɛm bi. Na wɔkeka nsɛm bi na wɔde sɛ wo nua no. Hey, gidi ni. Yee. Hey, obiara ne nka bɛ de bɛ wiase o. Papa. Obiara ne nka bɛ de bɛ wiase. No question. Twɛn nyame anim na Awurade nyɛ wadɔyɛ. Mani nkɔnkɔnsa ka obi ho nsɛnsɛm twitwa obi nantini. Gidi ni. Me wɛn ti kura masuro ka me di bia nka me gyae. De yɛ Daniel nkɔfo ti ka me gyae. Ɛna ɔhene me afidi kɔnkɔnsafo na odi Daniel nkɔnkɔnsa ne baayɛ. Ɛde wɔn bɛgu gyata mena ne mu. Ɛbɛgu gyata no amana ne mu. Wɔne wɔn ma ne wɔn yerenom. Me dura na mesuro. Maame no. Ukunu yɛ ade ne nya ka kyerɛ no. Papa. Wate. Obi wɔ hɔ no ma subane ne ne nya. Na sɔfodie ne nya. Na di nnwuma ne nya. Na dwontoɔ ne nya. Subane twa no ɔde sɛ sɔdɔ nyɛ. Ka kyerɛ no sɛ mi wura nneɛma nkɔ yie sesa. Nyame nhyira wo. No question. Na wo sɛ adeɛ a wokuru yɛ nyɛ. Na wodi n'akyi. Tie Daniel. Ɛbrɛ kɔnkɔnsafoɔ no. Yɛde nkogu amana ne mu no. Ɔfa wɔn ma ne wɔn yerenom. Say, ɔhene mɛ de ɔmo yere no. Ɛne wɔn ma. Ɛne wɔn ma. Na wonye nura amana n'ase yɛ. Ɛna bɛdi wɔn akyi sɛ mo nkɔ. Sansa ɔpɛ sɛ wɔhye kɔnkɔnsa sɛ okurum hɔ. Koraa. Right. Ɔno wɔmfa mu kunu mu nkom na wɔntena se ni kɔnkɔnsa. Bɛsɛ otu aseɛ. Papa. Right. Woyɛ bɛrima na ɔyere nya ɛyɛ adeɛ ne nya ka kyerɛ no. Sasɛm. Wase, maame adeɛ ɔyɛ no ɛmmoa me ne bɛnya me som no. Me yere, adeɛ na woyɛ no. Ɛmmoa me ne m'asɔfodie no. No question. Ti maame gyae. Wontumi nka asɛm oyi. Adeɛ a ɔyɛ ne mmoa wo wontumi nka. Ɔbɛka. Yɛ wo yere yɛ mmoa wo. Slow.
Mesram. Hello. Masamana Marie. The best. Dear, we in your aya and catch it. Mesram. The Okurus we are and catch it. Okay. Why? When and women am so. Joy and woman so for the year. Yes. Ma was it. Yadia Mukugu anymore. Or here in my idea, one year and no, Mamma said, who took on Consassi Kurun. Kura. Musuba Mufio for one year, Papa. Musuba, yeah. Timmy Kumkuna Montrasi. And I don't have a count Gugu. Now, when you Ramana say, now we Ramana sin. A Jatana found so. Jatana Shiao. Now, Bobo, no opinion. What I said, Daniel. To me, what Daniel, Jatana could I sell it to Papa. Okay. Daniel, I'm Jatana who chill. Yes, you demo. Daniel, now we know. Jatana now crocodile Bain. No one do for any of a dying. The pressure that Jatana. Yes. To be a nose of the Hodina Daniel in San for Jatayosa. Now, where would your man no credit? A Jatana found so. No money bra breno. Jatana found so. No money bra breno. Bo no opinion. But it's Shiao. Bo no opinion. Yes. I know he died with Chilacoma, mine. It's a bra way see. That will Chilacoma, we are sitting in. Any crofo. Any Cofonia. Any Casa who do you know? Yes. Our teachers are singing also said. Yes. Asumdwe no so mamo. Asumdwe no so mamo. Me shamba say. And now me any day me shamba na de o me memu nyina say. Mahima ya me disu tumi nyina. Mahima me disu tumi nyina no. Won fari na won suru dan ye Nyankopon anim. Hallelujah. Amen. Won sam kase pa. Didima. Mo enu mo banhia mu. Okay. Won fari na won suru. Didima ya banhia mu Ashanti West East ya banhia mu. Yes. Me de masama me di jamu no. Okay. Say ene. Mama yan fere. Na won suru. Na yen suru. Dan ye Nyankopon anim. Hallelujah. Amen. Mama yan fere. Okay. Aba. O fere ade. Ne suru ade. Yes. Ade no, okay, e man ko na fere ade. Okay, asoma for tidua. No, o wura be ne fere Cornelio. Baba say na o fere ade. Papa. O fere ade. Yes. Why? Odi fu a won fere ade. So fu a won fere ade. Yeah. Shenu suma na do zo won fere ade. How was in the man at na say didn't come on ade. Ah, so fu. Hey, assembly. Bible say, Mahima me disu nyina and na me sha. Emra de ato say, won fere na won suru. Obi an fere. Na won suru dan ye Nyankopon. Suru dan ye Nyankopon. Na onu ne Nyankopon te ase. Na wogina ho dada. Na hini inside da. Encho da. Na ne tumi betena ho akosi ase. Yes. Oni de wo yie na woje. Oni de wo yie na woje. Oye nsankyane ne awode wo soro ne asase. So ne asase so nyina. Onu no yi Daniel ojata nsam. Ono yi Daniel fi jata nsam. Na Daniel yi di yie wo Dario ahini ase. Ani Persia Korea ahini anyina mu. Hallelujah. Amen. Let na wo se wo di yie a. Soro nyame na fere nyame. Yesu din mu. Anyame na meka. Oye Dario ka kire. Mahima me disu nyina na. Me sha obi an se. Mon fare. Na won suru dan ye Nyankopon anim. Didima, eno ani o. So afore ade asa. Usuro nyame a wonya bone. Amen. Ti mumye nsuro nyame ankasa. Amen. Nyame suro ni sa. Arade fi abone nche. Amen. O mi se Yesu fa abone nche o. Amen. Ah, wo fi ana. Se mo to nyum se Yesu se me chichira wo be chichire. Me sane wo be sane. Ene beta bi na gina woni mu no. Me se arade fa abone nche wa. Amen. No for bone nyina nche wa. Amen. Baba ni usuro mra oni padua ni. Oh yes. Ene arade ma won konkron. Yes. Who ma suro bone emra mu. Amen. Who na de nyam suro bone emra mu. Amen. Oyin ni anti bia mfiri wo so. Amen. O ma fi nya yiedie ma wo. Yes. O ma fi nya nhira ma wo. Amen. Ade bia de wakomo so de ban hia mu yase no. Oh. Ipa wo se rad enka what. Amen. O yare awon sa yare. Amen. O fa fura wo ma hu asudie mu. Amen. O pa ba on o ba. Amen. O ade kon emie. Amen. Adwuma sam nya nkoso. Amen. O ade maye wado ye nne. Amen. O koso ma ye ni ado ye medi wachi. Amen. Na ye na nyina ye ntena urade fie. Amen. Jidi ma nyina nka hallelujah. Amen. Bonsam Kasiepa, Farmers of Penny, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Apostle. What you for papa. Koso abonsem. Ayate.
Yeah, the Sabri, the secretary or Quacochiano, the secretary Asmedu Quacochiano, Manamo, thank you. Oh, yeah, the insurance and bay, and they can't ya papa. Yea, Sabri, Ubiwa, what ye dear, Brenimu high, Anopa, na yedu consume, na Yaquaco bosu. Ubua, what ye say when no courage dear, sorry, a bit two and a more. As a mom worker and a master of Codeja. Na why you ma eswati ai anopa kra wo ba ye kwa bosu nka boyi efri ye nyina soft penny atwerefo penny nchen se de bi ka ye no aspirants no mo a mo kopempanyi nie no ahwefo no mo a mo fira somfo e kwa ahwefo no nyame bo a wo kyena mo ba asori obi ntwa picture fa ko je ntwa background no eye white pacho na efabra oba ye beje wo phone number aka ho you go process na so because enche dwumedie no ye beko akwakuhia mpanimfi na ye de mo abegina urade yenim Kristo me entiase da pamcho hye no momfa offering boost no ensisiwe na anwumre yenyi offering aburade se ye mfa nsapan emenanim de ye wono onimni nyina de onibi nsu onim Timini and Majan for no more bang if you know Amame. Wabra, ye who are dear be the share ready and Munyami. A radina Kayo was Moses catching his love for the Meme Rade. More Bemenima, who be a man and sapine. Now go and a Kaye. Watch your crunconum. I don't know for Munsumamaya, who be a moment in one Fabi Matun, and she am Yenimium. One more, one Isaiah.
Sabre Yamedia Dumdumea or China Anopa Nundu any Beshe Jumedian Wase Anopa Nundu. Now said yes of Penny Cassani Ibenya our warm peninfo away mo. Tiastramu baby will be at Tibiano Munsi ho. Na Ubi nim baby a Omokana bar. Ebe Rabako Aqua Dano. Ebi crack a fro baby a one. Ubi crazy Yakrana Okugunsu. Na ankofan mguasibia amreye ti baby atibia prapra osiesie ho kama non do de obetimi aye adwuma bia obetimi aye wie na matum ko gya na monwura no na o satano so atoso na wadware ne nyame bi wo kina abamu mpanimfo ne atitira hemfo nyina ba ha na watutu spray gu ho kama akina asane ye be no lie by lie kama nyame bi wo kina ne ye boya for the climax last one no kra. You made us say. A cowboy free zona pastor Michael Opoku and Chain Drobonso. A 70 said ye a bra nana David etine Jaso no kai say. Solo abusium eti woni pa bien kai na menya na doye. E ma mefi boset enya baby etena ye no. Drobonso sofo say Openia and nam no so ema gidi asumi kopie Drobonso kroduanom ya atre akokom ya ewo ho no ne baba bi aka asabiri na sitenemu no ahomete kakra eti wone ne mpani ene asafoma na adwen ho se ono mo pese ye bo afode ede eboa sa mami ede ehye ne papa enam no so ma nkwagye bepie ho no animunyam weyinti Drobonso ma ene gidi ma
enyina yameboa won nyameboa bosome a edikan ye wo mu yi ne da etwato 31st January 2026 ewo drobonso botaye ne se on pese wo mutimi ebo sesen bi ma maame no enya baabi edi ne tiri eto enti wotenka na wunim drobonso ni bi se owo man mu so wa manone ye nyina ebre no so a yenko na yenko boa na bibia enye krabehwe yenua Samson a woye emerima yi ye mpaboa ye hye ose obi beto mpaboa ne bi na adi adane design ewo eso no size ne de 44 nanso so designs na exercise nipa no fa wei baako enti wo a woto bie okwa ahwe na saa enfomso no fa bra na ebeyi baako ne fa baako no ema no mesre makase yen hiamudie mu utie preaching a emre kakra ni ekwa ekamia yese eya na kokobo ewum Bible mu baabi amahunu se Eli ema eye niema na enye na omo papa Eli ebo omo kokko no Bible say oka tie efiri se na onyankopɔ pɛ omo etimesre adofo hello na mesra kase baby a yenam ene baby a yete asempakafo yi ensem a okan baby a wo uhu se wo sinto ewom so ye babunu se wo ye pani hwe na ye hunu bibi o na ebra obo se kokobo efri empani enum asenkafo enum eba no se wo se ne wo kwan a ebia na nyame pe wakum mesre ye hye no so esa announcement ya me wo enyina no meda mo se menua meda se ono nso eye babunu nti emabunu no nti de wo kan ni mfa mpani asem ene ye maame ne papa no nyina obuo ne ene de kwa se de mekan nyame bo kina no pa nondu na ye be hye dwumedi na se menya no tie se ye nti mabunu no a omobobo no omse anopa 5:30 na mo park yi so emo 9 na mo tournament ni nyina wie nti eya no papa 5:30 misremo sabre metunu safrezo na pastor Steven e free masaman na wabafro platform ya ma ubuo ne die kwanso masters of penin ne mpanimfo na omamo muso na ye de dwumedi akona wie ye na obey ya meboa bosome miensa no ne nefo etoso edunkron ye kurofo masafo penin mark e kobi wa ye urade dia atwema koforidua ene ofri ba bi wote no e wodom ne be kwa akoy ne ye fefefe panyin nya nu hai na me kam so panin flip fans no moa ono so 18 February ni ye no kuara no dam 19th na ye na ufo suma kopene krabe abenim ne sikasa ewo kumawu besoro adofo nyina momra ye de ko ogyan enekro medase pamcha adofo ye mompaye oh gwanrefu Yesu na senka odenda owura Yesu ye do ase anyumre sumi ye de hye opensa waboye ama ye de nesumi akwawieye wadawroma ifiri ani ifiri wanim ye koda wo hwe ye kra ye nipadua so ho masem kabre gwama na Yesu wade hye mogya nti bishira yenda amen. Yena urade Yesu Kristo ntina ne mutie nkyere ye de wote wosoro mununkum no hwa ye nso anaju fan omoye nyina yakra ne nipadua wo ban ye ho ma asem bi ekosi urade ahoye da no
The uso de to me no eno nti ohwe yen so da. Amen. Asumdio na ne gya no. Yes. Fenso any crew from first match. Robonso any from second match. Asamai any Tichiman third match. And upon no nominifana Omoshe Median. Bachelor round. Yami Admochina, I am Funyana.